bia so no esese mframa no eba nti ne ba mu no na you see that say obebelchi and obeje girl as we did na wa me no oye pena mframa na ba ana say ebefa oto na aba aye frɛ no eten ya wo kan ho asemi. Oh, okay. Na no. Okay. Nti emfaso ewo etaso emfaso bi wo etaso ana me pa chon faso bebre wo so me say nipa bia no say mframa ejina wo yem a ewo se de esifaye wo se sisi a wuti studio yi na mframa begina wo yem be bia wuti ninti no wuntimi enyi fi se wunim sade na eba no ehwam na se enyihwam enu nti wuti wo sa no de be hye wo ho na wo de ahye wo ho eden ne be ye wo ebe ma wa ye uncomfortable ubon se utimi eja hye wo ho na wo ye fu ayi kutu wa utimi wo se wo bre enso wuntimi nyi enu nti no emfaso e wo ho ne se wo yi samframa na ema wo ho to ema wunya ahotobi ena ema wonye stressed up because brand frama na gina wo yemu no ase wo ho yeraw ase wo pese wo ye nso hwe ba bia wo ne ni pe wo nche na wontimi nye inte basa na so why stressful wo fa ha wo sin ha all because of frama na pese wo yi no because wo mfifre timi na nti se wo yi frama na ebo amasa na ema wo nyina no efri wo so efi ena obi nso wo hwa basa na ama ne yem eye ne ja ne yefu na ekutu sa na ekosi severe abdominal pains enu nti no se wutimi yim frama na eboa masa yem ya woni nyina efri ho ena esanso eboa ema wutimi hu se aduane bi sei na medi ekofa sa ho ha ne ba fi se ye wonuane bi wo ho a wudi a wa hu se aduane we de medi ye no da bi the way a mi fi yim frama no eboro so dodo enu nti na eboa ema wutimi twu ho efri aduane bi ena ye wo mu mienu wati ase ye wo ba ko wo ho a eno no ye se ye exogenous eno no bra wudidi na wo memene emframa na chese frabontin na eba wumu eno no emframa na wo swallow from outside na e cause sa eka no eno na ye exogenous no ene ye wo endogenous ne ye umu anase wo ye funu ni mu na sa eta no e build up free eno no bi wo ho a wudidi a onto ne bo enwisa aduane ni ye obisisi anu wedidi ntententem no wedidi awie nteba sa aduane no so e branch digest enu ntine aduane na entimi undigest no ubehu se ase ade say no decomposition pro no na a produce bibi efe no sulfur nti sulfur ni produce a enu no be fa digestive system ni mo na akwa akopie woto na eyi mframa samframa ne de ba ebon yi pa enu ntino wo se wo hye wadidie mu yi se de be ya eno no nso enkonkofa saa mframa yi nyina emfama but ni nyina mu no wutimi yi mframa na wutimi ka ebo nipadua ni yi pa ma wankasa no wo hoton wo ye free from bloating any abdominal discomfort there enti se obi entumi enta ewo nsunsanso obi wo nipadua ne so ewo nsunsanso ewa ne se nipa no obre oye stressed up ne ho yira no ne yemtimi ye ne ya chese ne ho kire na nkasa bi se mini abema mi gidi se bia ye wo pen se wo nipam na wontimi nyimfama na se mpo wotika mu na ka ye condition ka na nipa do so wo na wontimi nyi wonim se wo yimfama na wanwe ya ne besi wo kan wontimi nyi obi timi de etagina ne ye ma fi oda akopem akra ono a wosi ane nan kra wontimi ntu bi se ne ye fu aye kutu ono enwu se wo bre ene ba sa ne nso a wo de hye wo ho a ebi wo ho a wo ye kra ema age se wo hye da kope water closet bi so hye na wo butu sa ate se wo kutu sa adua bibi sa ansa na je se wetimi ayi bia ma wa wo ato wa wo yi wi ahun se wa ye free enu nti no se wo ma ne hye wo mu cha itimi kra cause digestive problems ena the more na wo tana na wo yi mframa no eboa ema wo colon no eye very healthy eboa colon no ma ne ye kama nti se wontimi nyi mframa na se etawo mu a ha colon no ekokofa wo how betu colon no so wo digestive system ni na large intestine small intestine so when nyi mframa it make kofa wo how betu sa part ni na so nti mframa de eye se obi abe mframa na se obi a ebeta ena one thing say ye wo enuani bi nso a udi a ema wo utapa ebi ne cabbage cauliflower ye wo garlic ye wo jenny ye wo beans ne kura de chese udi beans a utimi ta nti omo pego be no omo tapa manhwe mu nso amaya ase ase ni pe bia ni na day no one takra anya 10 to 18 times
the average nipa bia e wo se utimita empredu so de kosi du wotwe so da bia e wo se utimi si ho ne so biem onipa bia wo se da bia no utimita dodo sen utimita be ye empredu de kosi du wotwe so okay ente se onipa din entumi anta empredu ko pem edu wotwe se de wo ka no a na bibi nkoyi woni padua ne mo ho oh not necessarily bibi enkoyi na emomo no day no anya hwe no obeta ba ko mienu nche bi entimi nya possible say the whole day no onka obeta na emomo no ni pempenso ya making ebegina aduane a wudi so wadidie mu ene se ne wusifa edidi lifestyle obi wo ho a wa ba adwuma mu no akoto coke no wanom coke no ne sa fizzy drinks no gas mu into definitely say unum sa ne amana enframa obeyi enframa sa ida se ebefa wonuma na ebefa woto into betimi ateta rough be no ota no ye wo etani bi wo ho a sent no enye bra wo be hu se sent no nye no eno na de ohaw ekire se ohaw bi wo nipadua ni obi timi eta wan hwe ya henkan studio ho mu nyina mu be dwane afi ho bi se wa wo ti sent na untimi ntina ho ene ye wotani bi wo nso a emmon ena sa 10 to 18 times ya making ebi wo kra na eye on away nipa no kra no etane ba onim se wata aso to na all of a sudden na wata obi nso wa asem ya obi aka asem bi na bi asere wo sere na mu no ultimate tato aso da ye ba ku mienu mi nsa itumi to aso sa ba because mu nyina mo sinto bi a ente ene no sa no eno enje da mo but obi timi she data the moment etane be very continuous na enkankan so wo mu no e wo se utimi hu se medical condition bi e wo ho anase problem bi when you how bi e wo ye fun nti no sa na wo se ko hospital na doctor e hyew but enye ne sa ena enye kosua bi na wakodi ena ama wotane sent na bom ena enye aduane na one reason ye na ama aduane no leftover no the entimian digestion na decompose e wo gut ni mu na ma wo yi mframa ne bonye na bibi foforo dia na chese wo se ko hu doctor enti sa dia enye problem bi etabe or how be ni etan esese nipa wutimi tanama wo large intestines small intestines no ni nyina mu abie ada ho pepepe na bibia ayekama enti dia hin so na ya na esi woni padua ni mu a etane bi wo ho no mo a ebi nso so utimi se base wom ene edoso pa de be ne ya na esi woni padua ni mu a ama etano ase anya mu ahoro bibire yi oh bibia nsi woni padua ni na nyina no depend on the gas build up na e woni padua ni sometimes obi o wa o te se ne yam ni mu ye kororo ni nyina ye mframa ase ye noise woni yam ni nyina na ye mframa na e woni yam but that particular time no finding it difficult to bet me e mframa na sometimes no obi o kwa nsa na etan be ba just o se da chem inti sa etana e bands uchiman sa aba ne de ejeje pa obi be chiman sa watanti etane ba etimejeje ebi nso o wa e baboko eno kra won te sound na se munyina mote obeti ya na se abo afa we no sa no hu ni pa eno no ye no noise oh okay ene ye won ye jibum ne nso eno de but most of eno no mo se eno no ye ajegon yeah jene kra no ense da mon se de any sound no the any sound ne de etime bompa sometimes woni ni part wo hu baby ade ne befu be hu ana sent na blow of a sudden na nam ho na we hwe ye ni we hwe eno ye den hu baby free by and say silent one ye killer silent killer eno ye killer kra eno ye killer eno ne dia say slow but sure onte but eno ne blow fa wa wan hwe ya bibi kra timisi na mom ne agi bum ne de eno de ebi wo ho ejeje sa akeke but sent bia eni ena de sent nim nso problem bia eni ho obi wo ko medical condition bia ne yam ne ma ne kora no egusu a esei enti so yim frama ne boko sa na enka edi be ba no etimi gina fa ko na enkoye eno sa na tese there is something wrong somewhere e was a hospital na doctor ehihye woni pedin but the sound of this etano de enye bibia na influence the sound no ni nyina depend on the gas accumulation na wo ni pedo do ane de ne do so nte ba penalty bi so sa gu on so a wo bre intimi ma nti se
of force no chin na water and sana aba and no na kofa sade e di say ye tie say de wo kan ya wo kire say e de bia wo se onipa wa ntakra wo ta be se empredu e de ne ye mu bebre no aye de ka wo mo de taka pa bebre na de taka because obi wo ho a e de kura no ye wo nipa no bi wo ho a na djuma wo ye enti no e de kura no metimi aka say e de kura no wontimi enta ti so obi o ye djuma wo bank na to say on table one they always customers say ba ninten tell us na nkasa krati true tell us na nkasa no wontimi nta because adina eba no wunnim say eba gigibum ana say eba fo ni bi enti no what eno kwa de eba say wutimi control no kwan so ye obi wo ho no wutimi control wom ebi wo wutimi control ba ebi wo ho so control enye you ebi wo wa say dia ye no control enye eno no so no wan fe ya wani begu ase no break no breaking and the one way ya when in the guase but say with me control no sa no te akonya so abon so apega ne to na hwenchen kakra no o twene kakan kakra se wo hwensu kakan kakan o pega ne to na kakra na kakra fa ho no de esi wo no apega kakra na kakra fa ho no de esi wo kakan kakra sa abon se ni nyina no gradually na abesin obi so wa ba bi ohu ne ho no o ya enyeyi to bitimi de ahye ne ho the whole day sa kwale bi ampene ho asema metwam wo ho a ene obebra de so pon adwuma na wakofie sa no ko she toilet so a ene okoto ene no sa no ntena so wo squat sa na ene po to sa ebe basa but nyame boa na se bia ba bi owo no kwala be 5 ni ko wa eno ne de na chese wata de ahye nkwala no definitely se peni wo na nkwala be 10 wa eta ne ba de be hye nkwala no ntina wa ye de ahye ne ntisa pa de a ene de so de hye ne ho ama ne yem ye kutu e ba sa kwa aduane kora wontimi ni wontimi nidi because we have one kutu aduane kura anya wo de wontimi nidi no waye cheko je se tanaba ansa na wankasa ho ato mami my ye na wase ene wa me yesua ade papa nje se obi wo ho no wontimi nta na onipa no yare e wo se oye ne ho aduro me pa chane ye beda sia no pay me pa che me fune da papa ni e we ya waka ne se Kwame Asante mu ani age pa almost so my resume work here do almost say so my resume work my resume work I am fan kwedi mu honye ha fan kwedi mu to how bia okay so still live on Ahinkara 93.3 FM jimedi ni ya Maakye maka cho say Maakye morning show no ho o de toto de aka no ho ha nye ye because ye no yetimi de fa ba bia de bia maka cho say de nkrofo bi suro so o mo beka eno ne yen yeka e wa ha because enim say ye ade ye right nko ade a ya sensor nti no censorship abe adwuma ama emu ada ho ene de ye adwuma e wo e ha enomo ene ti pa cho uyo nipa na wutie mi anopa yi emire kire kura wo mo yo ena anu say abire kire baako aso wo tren ode ne na mienu no e wani mu no e ba ni mu ene ode akire de ne ko ya se wo twe ni mu no na twa so enti wo mokra mpokura no mo yimframa na anka pese wu nipa yimframa but eya na check baby awo no se baby awo no yimframa emfa nim guase emfa ma ana se ede nim guase be ba ya na wahwe ne sa ede amami nyankopon hyira wo se wo de sa anchechirimu ede abreyen ye kwa homa so na ya ni yira obin da kon akwakotwetwe enkomo obin da kwa ba homa no so de tie we woda chinti akaba ako woda chinti last one woda chinti enti woda chinti ni afato ye ho so say fellow Ghanaians don't wait for opportunity, create it yourself. One kasankasa you can create it. Enra any share topic asia yura kwabena obin dako papa yi wafato ne ho so ono so nimdie ni nyansan urade de ama no anopa bia ye to nsa frɛ no na odwabuo mu mpa ɛna mahenkan ye ne yatiefo ho dɔ ne boa wono nso pɛso oboa ma nipa di yie enti ɔne ye bɛkasa nti abribia ye ba homa mu a ɔgye yɛn so yewura san babiom yewura wote yɛn kan no pa yi ye san mo akye Obuoba metonka ne joso mini apu mboko de nyame adoboko ye de radiase tiwe de wada roma no pa yi ya san ababiom a ye toa fellow Ghanaians don't wait for opportunity, create it yourself. Wada roma na wo de ye fa he. Okay, so oshe
economy more. It is agric. So we are full, and I said, "Dear, for no, you know, Okotobino atom." And I said, "Dear, would the no the fofro, Nanipa atono." So you say, "Mrantino, and your mamma knows it." That the bit my idea. Say a queer phone, and I say 20 BB. You man tell me, my boy, you need your technology on power. Meaning, an Greek stream, no technology in the room. Well, bit like I say, okay, maybe I'll far or call baby or more a turning toast to don't know or the phone or go to chat. Now, or they are 20 pages, so especially social media. Say, while open toast in your friend. Now, go for a friend, you're got on the 10 cities, or Kokoma, or Timmy the Bituso. So, what me in a year, a bit my business, money, big business. Ideas, technology in the piano, the boys, they're meeting in fast second conduct. But the beer will be my second free room, and I come out or more to second at the door. The Yanis will be any. I drink an idea a baking, and now technology man catasso. And then granted the draino, a bit more e-commerce site. Or turning normal. Well, to me, we are made pieces, me slippers, me shoes, on one building a website. Turning and Kakanka. Go around build this, say, go use Instagram, Facebook. And we have to be a crabby out the starter. From a no, after once I was starting home answer. So be a gun I want to mean. I do also bit my to me a producing movie. And I cry your Maakye beer or more Kasa Treaty or more YouTube channel. No more number. Normal or doing say here now or the Tosonenko for Sue Asia. Because you ain't a bimamuno. A dear pa am why media na abrofono. Yeah, or more a pretty image be. Am I in a didn't say? Here, intimate your fee. To win be the media Casasa, West Way, Cambiano. Otate. Tembia, Otate. So I could school, Scasoniska. Tembia, and Walkasa. Now, what the Bruni Bahonte, not just was what they are to form. The before Cacredin or Casa, what Trisha or Cambonia, the car Sema, a did Bruni better for. Oh, do America will be a kind of way. A mocro, you could have a new Vienna, the Antanaco, leaders here corrupt. Also, Ranopa, and no one out. A program here, Omodia tweet. And Nunti, yes. You see a media now ban on social media now ban. Yes, you see everything you should there can different story. Said the old school is now okay so to Koya. America visa, England. Yeah, young visa say upon media and I say Kenya and I Togo because pictures and you win fees are African crown no so no. If BBC and I see any. And the minimum you pictures are not the Togo. Even up to date. Africa or say a here and yare and a no man into a dietary. The JP Biana, so you know money. And then no, oh, you are Brantia with me a story and a bit much again. So, your media person or say start to change our story. I don't try to say BBI, but you are saying, oh, Honor can be unborn one, a cat also now you 2 months. They are doing so, they papa. You know, so a branch do what the same thing. When you starting him papa, you start a credit idea no more money. Now you compare who too much. No be about Singapore, no more population is over developed Malaysia, over developed Yankoa, okay. Ya carbon in armor into ya. The other Yabo Homo Denka in Cap. One in Uncoa and Yak. One in Uncoa. I want to go voyage, man. Maybe I answer. Bonenko, oh, me didn't Chicago, come on, Ghana, so Musidama, nobody's can. Bonin is a Yanaka. Koboni Chroma security systems or home, so more kind of crap, come on. So any pursuit to the beer. And I don't say anything in my home, but that story is now. We are branching, I'll make my change, make my takiri. I get my home study, one of you make my home. So it's in about Kuboko,
no there is another person also e kind of you feel like and to on so they encourage it opportunities in the also agriculture bio the technology bio the na Emma and yes politics in Kwani and sorry no say the any to so okay no one ya na feel also be a cotonium hate life and I say be a couple football yen nyina nyame ma yagen ade ba ko an no na megen ho ye be develop a product okojuma enoma wo ho no obi na ye bo okra kala pe bit ma se na also so ka sense ma yidi so when you fan ko shop okra an ko produce the fact that also we going say okay na hu akonya bi na efe pa na matimi adro no fofo sometimes you let me make capital kwa kasa nyina ya adwen bibia ukofia bibia ho bia obi na den ye no ye nam kromo nyina te wo so bia na wo so beti ma change wo ho na ye de wudi ato so se me so for ya ma for de me so ma ye de you know nyina ye adwen te mrante ne ma ba wa no sabi nyame obo ade ntine no obo ade no boy say ne saso tie so timi ebo bibi na oba wi aseme bia na wabo bia na afiri mu aba nkun be ne betimi do bia to so ana se akonya be ne beka se we na oyeye bia ne betimi do bia to so make sure so unuru bia 40 years 50 years na watinya ni bia ka se wo so we as we na odi jaye you know and sano man what make koso afi no starting so the so-called opportunities na wo mu daga na wa gen koso electronics softwares with me design car when you are interested with the design be never to fabo them na so me so me car san me television events and produce television na cell phone so and this BBI the customer here project work be Professor for no way on a way the machine the boy here for if you back activity innovation here for them me I know but no you be obi abeti ma use na young policy ni cause again I mean the marry okay you better say papa no pay baby ade afa wo de yen ewuram say yen create opportunity e wa Greek economy technology pay that's pa. Yes, sir. All right. So you're Kwabena Obinda Kon Watro Ngoma Sanso so enoye an African entrepreneur we be nyuma ewo Ghana afane nyina. Ene esikafo bi do am birthday. Mama wish you more happy birthday. The first person I would in the birthday I am name sick. Oye sikani de me nso me sikani. In fact me sikani kra dada. Dr. Ernest Ofori Sapon. Dr. Ernest Ofori Sapon, CEO Special Group of Companies. A brother of Kwame Despite, Dr. Ose Kwame Despite. Dr. Ernest Ofori Sapon ne birthday. And into your wish no happy birthday. Sanso so ena me boss. Captain Smart, host of Angel and Opabofo, and my boss birthday. Anything Captain Smart, me man happy birthday. And you know, number of people celebrating their birthdays today. And let me see. I will see the rest. Microphone so they are sending me the bin so send the bi wa ha. Mama infantwa so ma minti Captain Smart did the birthday. Me man no good morning. We say no happy birthday. The best of luck. And I'm wishing no Uncle Swan on 30 pace no na on sign ye mentor for ye movie. So at yes here. Sanso na wenzo say Maakye o enjoy pa program no we feel sa te say wasrea mama na so akowiem. Or then na ba form no wateta rough. Always say ne classmates happy birthday ne classmates I was saying old student Edema Aprade Senior High School or Paris Benjamin or per life or per fans into your friend no DC Salty or Achim Asene we a free man MP Kaswa ho Freeman MP Kaswa ton and a watchere edi aba bejegumu wa hanamo a o se en kan kire DC Salty eye Opare Benjamin say omano happy birthday. Thanks for coming through with this Freeman MP
all the way from Kaswa. Yeah, that's it for coming through with this one. And me sign who be wa how me who be wa ha. Another one be wa okay. When say matching abozege Nyankopon anim no krenie mo bo adwuma pa o. Na ose ene ye ono nso so ono ankasankasa ne birthday. Ono ankasankasa ne birthday. Ono ankasa ne birthday. All right. Enti Abraham Butwe ye tai frawo nana ubiri kokobiri kokobiri ko. Ya sembe nkura ni. Nana ubiri kokobiri ko. Odan ena wo se wo ene ye birthday. Enti woni esikafo yi ene edi on birthday abom. Dr. Ernest Ofori Sapon, CEO, Special Group of Companies. So ena God's Brain Smith. Your friend no Captain Smith. Captain Smart rather. And a birthday. Enti ya wish no happy birthday. Captain Smart. We too much. O kan ho na enkrofobia so aye se. Ghana ha no mo empe no kure no. O kan ho sa na mo ho yira wo. Kan ho sa na mo ho yira wo. Ya wish mu nyina happy birthday. And then thousands of people celebrating their birthdays today as well. Munyina, we are wishing you guys the best of luck. Nyankopon mama koma so ade nyina emremu emfa emamo. Me no ka say seated right here. Adwumayefo a wo Brim Central Municipal Assembly. Me no mo ntokwa bi. Na entokwa no ye de betetare ho ye de tetare ho wi a na fe ya tie asim. Ye betie asim. Tokwa no me de ye beko. Ndo me de ye beko. Moye ne beko ma wuni se mira Jibri Jesus ono abegbo din. Okay, so mame fa we ntwam ansa na makoho ne akwakotwetwe enkomo ahenkan Mother's Day celebration no baso ahenkan Mother's Day celebration ne baso den Nyankopon ya adom a kwasiada ebai ena ahenkan Mother's Day celebration no ebekoso na we ni edi nkan kra ahenkan FM ye ba ye ba beye munim sa ahenkan FM de ye kase ye be ya de a ye ya bi dada ya ye bi dada nti ye san se obose ye be ya enye huhuhu kra Nyankopon ya adom akwasiada edi anim ya ye ba be celebrate maamefo makomako miensa na ansa na sa maamefo makomako miensa ye benya wo mo no tie we mame wo a wutie mi ebia na o maame oye the best mother in the world anase enye wo maame ankasankasa na mom obetimi aye obi maame na nso hwe maame no obra wabo a ose fatase ye bona baso ose fatase ye ni gina simpie ni apaso ma nipa nyina hunu ne wo ye obefa wo mobile phone na wa record 2-minute video of wo ho ka ensem a maame no aye enema maame na aye no ka wo video nim oye bia o maame ene hand sanitizer COVID-19 ba ye enye ono a nka bebere no awu nti obeka bibisa 2 minutes se video ne buru so 2 minutes ampa cho eduru ha ye be buru skoto no je se ne ye de ahopopo ne abufuo be moamoa to atwene dustbin mu no wanka san abere be ho and nti so ompe ne sa de a record 2 minutes e mane mmoro so e buru so ba akokora e be to atwene na efa send yen WhatsApp number me de ba be tu dwa yi se wo di video ne e ba fa wa wo ye video no udin eni ba bi awo efa ka ho nefa send 0557 266 229 0557 266 229 fa send sa number no se untumi nya video no so a ode be ye letter inti message mama kan sa ode be choro message inti bia my mother's name blah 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 she has done ABCD now why in the camera now I send their sending number chrono 0557 266 229 deadline for submission of entries you know 7th May Nyankopon ya adom a efiada nti efiada ebo anwumre no nwotwe pepepe na se o send video no 81 kra no a eno so beduru fie ha ye be moamoa to atwene dustbin mu ama me wo fa Zoom Lion company no o ma ba be fa kohwe egu akire ho 8 PM pepepe e wo se o video no tumi ba e boro so a ye be to atwene na omo ye be select wo mo no asem yi dika eso wabra odi ankan Kwame Yeboah the international killer abubonua the original abozege man
ɔhu sɛ debi ameka sɛ yɛnsi wo yene kɔpa ahenkyɛ de so a obi ansom agrada yɛ wagye n'ani so wato nsuom so ate aseɛ because ɛnyɛ ɔno na ɔyɛ original no original nankasa ne Kwame Yeboah ɛno nti wɔbɛtena ase asɛm yi di ka so no wɔde winners no edin de ato dwa na afei yɛato nsa from mama ba adwuma mu ha yɛde wɔn bɛba studio ha live ne aba bɛyɛ presentation ne de ama wɔn kwasiada which is 9th May 2021 ɛwɔ ahenkan church ɛso anopa nonkron akyɛdeɛ no bi nie yɛbɛkyɛ ntoma yɛbɛkyɛ nkokɔ yɛbɛkyɛ mo yɛwia yɛasan de waba bɛtena ha ne ayɛ interview kama paa we are the best in the east amenkɔ mpanimfoɔ ne hɔ mpanimfoɔ mɛmɔ makye enua edase mɛbakyɛ wɔwɔ mframa mu enua what is that mpakyɛ nyame adom na wo so nhu akyɛ kakra bibia ba fine ɔfa ɔbɔ abombɔkɔ deɛ bɔkɔ enua mfrɔ no ayi business so akola na o te menkra no saa wo na wɔfrɛ yɛ okay nam se nka hype ne ɛyi no man yɛ hype ne so kama paa na o kan tuma na me pese obesi so bi because my friend wa ha nya ntuma half piece last year me friend beje wa ha nti sɛ wo nso abɛnya ntoma ni na me ama me baba apam okay nti na me won interest nti e wɔyɛ sɛ esi studio ama me nti yɛbɛkyɛ ntoma yɛbɛkyɛ akokɔ ɛna mo kwasiada ya mpachon me de akokɔ ne 9 am pɛpɛpɛ mo bɛn mo sim bɛ frɛ bi sa yɛn questions ana da bi am frɛ bi sa question ɛyɛ Mother's Day nti sɛ bia wo maame ayɛ bibi ama wo a wo susu sɛ wo maame yɛ the best mother obɛfa phone no video ho ebi ya me maame maame yas hwan now they are sending good pa 2 minutes now they are sending okay what they sending ya fear better 2 videos ahoro e beba ni nyina ho ne de ka akoma no okay na te say one ne maame ba fie ha oje mo ne akokɔ ne nneoma na de ama maame say we celebrate wo maame ana na mu nyina ma kofie akɔ no adi akokɔ no me sure say heavy weight dey ni bia wa e mre no go nti wo kan na o me bia so obetimi abɛ obeba why am Rosso obeba obo una si yebeto aba yeso ankrofo buka mu mom koto aba bibia ba fine no problem na ne maame ewu so enso onim se waye bibi papa no so maame ewu dia dia me kan ni odi ade no be fresh so be ka se nyem maame anso no di ade nti me de no beba me ka se ene do e ka o wu di ma o mani nka o ma menemu o mani nka o ma me kan me maame a me ti ni so da bia wo ene me director nso saa ne maame akua afra koma ni studio ni atie okay wa ha eboyen ya ha no kre me so me maame de ajodonko we free mbato ejebi we ejebi ti ase nti me so me free bi papa obese me kopo bi a ogu ahoma nkan mu kra me de ne beba but you di na de ye ababa akakra okay enti na je se eno ho amane bo eno no me pam cho apomu boko de nyame adom ye ho ye pa me hu mu wa ha che kakra no kre ye de nchie fi assembly ebre mo pa ya fe mo yanso ya film na technical hinges bi na emi ntimi mai okay nse ye ba na to de bi na adwuma bi mai engage a nye obia na otimi kasa studio ye be ma na ba se ko nti ha no ye here nye obi nsia na em se ko okay ne bia asem a ye se ko no anko enti se BBC ye kwan e ma ye ntimi ma ye di hu yawo etie fo mfa nche yen nye ye pa adwuma ne bia adwuma ne to aso obi nti na ma bese na otwi mienu ni ntimi mae yate enso den mokra mo mae ne enso ye de yensiesie bia fe de asi enti no paga kra na apeso ka asem kire nkrofo mu tie mu anopa yi that's se se de akwa akire kopa nyame adom enti empanimfo mama sha se mfam free information ho no mo yira ya we champion pa chapo moko de nyame adom na on paibo na man so nyame adom ase wo de on peka sakra na sabum sada hunu oro peka sa information officer on peka sa yo onzo bo ba bia ni se ne on peka sa okay ebubom okay eduru ba bi dia ati duru ha dia na sa na ibubom so sa ha na ibubom obati ya na eboko o nature don peka sa ene no kre wo hu obi o se bia bi so on peka sa ye no mo de obi se hey na bi manu break ya pai manu break ya pai okay enti endra ye di tu just say na baba be sua eto gigye eto gigye enti ba cho ho na be hya se answer information me chassis on the covid ya no de be chassis ye be sre em say
Mr. Shadrack edikan achia etiefo nyina wode enchie mu odin efi assembly ho ama obibia na yeda obibia nso ase se eneda dwumadie fefe koso ewo old premier market ho no no obibia yeto ne nsa efre se omra dwumadie no ase no amanfo nyina ebaye enunti ne staff no nyina ka kire obibia ne se yeda obibia ase nyame nhira obibia na ye chichire oman no na saa na etie ye bibia se benye ba akofo enko a ehia ye nyina ya hoden ye moa sebe enti ebresom na se ye ka se ye gbo edwa obia momodin se obeba omomodin se obija de oye no na obeba na ono so abeta adwumadie no eki efefefe enti yeda obibia ase enwuda adwumadie no niema ahuduo pina na ekomu emse eneye beka ekwan a ye nyina befa so na ye taxes ne ye nyina obia timi aye na famudi aboa na asie hwa sa adwumadie fefefe course yi assembly ye modern bo anase ye modern bo ayebo anema ye nya asa ne nyina store so a empanifo se ye ba besi abo form ano no enti dwumadie no ahyase a no se nyame adom ne ewie sa project ya ebeboa ma niema mpuntuo enwuma bebre na ye hwehwe no akoso ebisese nkwantanum de wo ho ye sa ye old premier market ho central market nso wo ho no mo eniti ebedu ba bi no odan be kra behwe ye sro bibia se anamo a mpanifo A2 no ne ye srese obibia enye se omaba no ebreso a onye ne fefefe emayen na men kasa enkochire enti no ye srese covid yare no nso no ye besre etiefo yare no edaso wo ho enkoye enunti protocols na ahodo na yeso obia eniso no obia momodin se obe na famudie ede aboa na oman no yenyina yenya akonya na ye adwuma efefefe enti no na meja esiha na menuan nso ato so se time no kwa na eko okay na we de wadaroma mepese odi 2 minutes simam yunupe ebe kasa kakra fa program na ekoso enra no na efade ho potin program na ekoso enida no se ye behwa Ghana Secondary City Project okay sa project no project a assembly ni nyina anya assembly bia ni nya bi o ye hwe o mamu ha no ma 260 mmdas no uhwema 25 pe ana ho the whole Ghana omunya sa project na sa project no ye ba Eastern region hampo a municipalities no 4 pe a Brim Central ye ka ho enti ye hwe etiefo se assembly no emo no ho emodin eya enye ade a sa dwumadie no yensa ebetimi ade aka enti ye hwe amanfo se ye hwe indicators na eniema bebre na akomu titru assembly no emodin bo kwa ofaso eye ne toto ye oye meetings ne eniema hudo pi na enti ye hwe etiefo se adwumadie no enye ba akofo nko a even nya sam enye staff no nko e wo ho no mo ankronkra bia na o contribute ma ye nya sa adwumadie no nyame nhire obibia efise ye hwemu a ye se ye ge taxes nyina taxes no ye situa ebi a wo 1 cedi ye se otua 50% ebi obi tua saafo ni nyina ye hwa record keeping empanifo eba omo hwehwe ekwan efa so egigi taxes no ye fa so record ye ne nyina enti se assembly no so no se staff no ya moya homodin bibra enya bibre beto kima enti ye hre etiefo se adwumadie ana sa project ya ye nyan no eye ade a eye nyina ya hodin ana aboa ema yensa akasa project no na ye sisters no ewia obi ka se ebia enye obia ampo na sebi ebenya bi nanso dodo na ebenya no ede empuntuo bebre na beba efise obi enya store ni bia ebi obe employ nipa mienu miensa akọ transport ho no mo sa omo employ mu nyina no se scan obetua omo no wanya adwuma e ko omo anim enti ye hye etiefo nyina assembly no management hwe se ye betimi aye niema na improve obia setremu ama na setremu akọ enkan enti ye hye obibia so obi ye ade bi na sebe emfata na mpanifo hu na oka sebe oma empanifo enka assembly ne esi ho se ye hwa tretren eniema na municipality no atumpon na Ghana afanenta mapa efra okay yera yaw echampon information officer ewo Brim Central Municipal Assembly ena na no SCCC ya no meko budget officer ho
na ɔno nso so ɛde bi atoa so yɛwura Shedrack. Yes, bra. Wada Roman say yɛbɛtie si ɛtoa DJ no mu. Yɛbɛtie si ɛtoa DJ no mu. Na mo meka bibi kakra. Dwumadie no. Yɛnua na kasa pa. Yɛbɛsi Old Premier hɔ no yɛbɛsi 68 stores ɛyɛ abrosan. Okay. Na yɛ pavement. Just uko dwom a atɛkyɛ nka ho na ho. Yɛde pavement blocks bɛto edwon mu nyinaa. Baabi agata da no yɛbɛyɛ bɛ sɛ 250 meter you drain and nsuo to ebe fam eti uni ho fa so kra okodi dwa atɛkyɛ nyɛ wona ho dwumadie na no nti ɛno na ɛhyɛ aseɛ da bɛn na no ɔka sɛ yakate so di by 2 weeks time no ma mobilize to site okay na dwumadie no kɔ so megiri so ma yɛ prospecting ni bibia ya bibia ya award on contractors ne ndom ba yɛ shortcut na ɛwɔ Old Premier hall enra regional minister cry den e baby shortcut in the Ghana higher the mobilization per contract no by 2 weeks time after the shortcut no on be co site akoye adwuma so contractors ko bobo mo apiska won be yede be hyase okay enti obi am aka ho ye da omanfo nyina ase omo ekoso tua tax yom yem se ma oman pa ye da omo nyina ase omo entua nso a esan ye ni mudwumadi a ye boda wuro nti wanya adwen sakra no nyina nso ye sere se omo nta ya chi na enkoso saa ni se nti ne pese obi ehu eto a wo tua na obi ankotisi no obi ankodaada no ene yegyina brem mensia na enamu ede enkita hudie kese ba efa ye property rate any basic rate ho na uni modia obi ba so obegye a ubehu the correct area so eden offer enti esra manfo nyina na edikan eye basic rate no ya tiesim no ya tiesim basic rate na tete ne ye frɛ no lampo na menya ne ntie se tete no lampo krache no chen police pani a obechi obi yesi ye kase lampo krache ba esanse ye nteto etuotua senti no obi ato yurem lampo krache bo tanka scroll samakra no hunye hu se lampo krache enso enei enkyerɛkyerɛ ne ade ado no ye manfo ahunu ne hunye nya se etueto no kresem ni sika ye agigi no man no mu no enyina no obroni beka se ye cyclical efirimu ho na akọ aban ho ne fra aban ho na sa aban ho je entena faako etwa no ho saa ejize bedi unsam na so de ummiemu na akọ ba bi fofora emempuntu ye den emma ye de yamanfo atua to free tete ama ya qualify enkwantanum dwa yesi no yesesi bako Old Premier ho afide di anim no senyame adom na afi yetimi du ye target ho a ye target of about 2.5 enu to obia ne de kakra so wo mu no otimi tua si ye passe a ye benye ska baabi ensuo to fa yen eye apeteso so ahomfra ene ensuo ba akomerefi senyame boy na se ye agefo bi etimi tua ne de afi na yetimi qualifier because enu na gina so kese ska wutimi jeje ni dwuma odidi enu na gina so kese pa omohwe ni o manyina senyame boy ne etimi edi nkunim na ye passe sikase mu a na 2.5 yetimi generate eye dwuma ebe me yakọ animu a ye be qualify na petesu eyira na odeko ofro hospital be ponase no ka krentimi ntwam no ebe ye the thing of the past because ye be ye you drain ansuo no be fam etimi akomo obi anwato no wa uti fia titiro mo west state wa ensuo yiri fa ho nyina ye saa de na ebe mo nyina ho ayeden ato mo enti esre enuanom ne edikan ye basic rate na tete ne ye frɛ no lampo inva lampo efri emfi ananyama yenwo mekra no mo ye ne 10 pesos adamu santina ne gye ya because ticket na ye de gye 10 pesos no ekoso ye be 2 cedis almost 2 cedis so atiase na udi 2 cedis kwa gye 10 pesos a ebeye ebeka se wadwen kure ni ho enso ye wie se nka yenye enu ti yehu kwan bi ebegye bia no ye budget ye sikasem toto ye na ye de hyem nso ye ntimenye enti complain call ya koma Minister of Local Government say sika na wo ho se anyegye ne lampo no kresem ni tete mu sakra mu kakra man na ama tikita anase receipt ede be manipa no at least ye nyamfa so heden e wachire waye nsisa aman ye municipal ye betimi age from 2 cities to 6 cities 5 years ni no ye man se ye ntuma ye kopum 6 cities dia ye ntimi nkoye nim ba bremu central ha
yɛntimi nyegye last year ne yɛgyegye kakra ɛno po nipa dodo ahe ne etua afi yɛbɔ ne dawuro obi biara a wadi mfie du nwɔtwe na ɔnya apprentice na ɔnya school ni no ɛwɔ ho kwan so yɛ den otua obetimi adi pa na watua basic rate brem center yɛ de ne yɛ 3 cedis obi biara ɛno na kyerɛ sɛ mpa yɛwɔ nipa tenene bi ɛwɔ ha ɔfata sɛ aban ebu nipa ho nkonta a ɔde ne yɛ den ɛka ho enti no friend basic rate enti obiara woni to obi atua na nya adwuma bia so otimi yɛ adwuma na otua 3 cedis for the whole year enti yɛsrɛ yɛ manfoɔ sɛ ɔmo nhyɛ no nso sɛ tete lampo no bremu central bebre free ministry of local government and rural development de ba sɛ yɛnyi no bebraje ba ya ha ne aka echi afi yɛtua ne akyerɛ sɛ yɛn so yɛfata sɛ project ɛte sɛ ya the whole eastern region municipals 4 pɛ no yɛn ka ho bi enti yɛgye ɛno yɛ one of the areas ɔmo de ba access yɛn ansa ne aba other areas yɛsrɛ sɛ obi ntua titiri wa wotua artisan fee bop bibia no twaka ho na yɛ indicate wɔ receipt no sɛ watua wo bop for the year ɛna wasa atua wo basic rate na ɛmoa yɛn na yɛn pass ne yɛpasse a nsuyiri ɛbɛyɛ ade a ɛbɛtwam wɔ yɛ man mu ne yɛdi kan no okay ne yɛtɔ so mmienu yɛ kasa fa property rate ho property rate no ɛno na ase ato din ase ntoku atoɔ but before I wobɛtoa ɛno so no basic rate no ɛyɛ da bia na wɔsɛ metua anaasɛ bosome mebakyɛ wotua no baako 3 cedis na for the whole year oh okay wontua bio ɛno deɛ ɛyɛ afe mu no nyinaa ɛno no deɛ onipa dasani bia wɔne nam Brem Central Municipal Assembly ɛwɔ so wotua na wadi mfie du nwɔtwe from 18 and above na ɔnyɛ school ni na ɔnsua adwuma deɛ ɛyɛ schoolfoɔ ne ɔmo sua adwuma pɛ ɛna yɛnhyɛ wɔn na sɛ ɛnɛ nkwala no bebree wɔ 18 so ɔmo kɔ school ɛne so wɔ 18 no kɔ school a ɔnka ho ɛne sɛ ne yɛn nyinaa so kɔ school because me nso me kɔ school ɔyɛ adwuma oh dabi ɔbɔ woyɛ adwuma yɛwɔ sɛ wode sɛ obi a woyɛ no weekend courses so ate asɛ na wode yɛ ɛno deɛ obi yɛ but yɛhwɛ obi a 18 years na bibia nsi ne kwan na dwen mu da hɔ ko a yɛkan nipa a yɛkan ne ka ho bi no ɛno na ɔde kyerɛ ne bɔbrɛ sɛ ɔno nso yɛ nipa a ɔde ne ho nti ɛno no otua no ɛyɛ year pɛ 3 series no otua no baako ɛno ano no wonsɛ ntua bio gye safeda nti ɛno no sɛ na mogyegye no wohyia no a wo sɛ wosika wɔ he first no na ɔmokɔ edwom a na nka alɔke gate no wa wo mu bia wontua ya na wo de abasa na ɔmo yɛ no but the nti ne yɛbɔ ho dawuro no woyɛ ɔman ba pa a wobɛkɔ yɛn office ne ɛwɔ kurom a multi credit opposite wobisa assembly office no wɔ he a na edwampo na akɔdi a wakɔtua basic rate wagye receipt ɔman ba pa dwumadie no saa nipa no ɔboa se Brem Central yɛn so yɛbɛyɛ den yɛbɛkɔ yɛn nim na fees yɛ manfo amoa yɛn wɔ saa aspect no na yɛ target na move so na yɛ revenue generally no so yɛ new target a saa udre na ɛpɛ sɛ yɛyɛ no ɛbɛbɔ yɛn ti yɛbɛsrɛ yɛn manfo yɛtwa bɛɛ sɛ bosome na yɛgu bosome bɛɛ sɛ nso aka yi obi biara a ɔntua ne basic rate ana ɛto a ɛsɛ sɛ ɔtua ma assembly ɔntua no ɔnyɛ ɔman papa na ɔnwɔ kutu a office a ɛwɔ multi credit ana assembly hɔ a wobɛn hɔ a wobɛba hɔ a hɔ nso yɛwɔ office baako wɔ hɔ na tua wotuo bi sɛ wotua ma assembly na mmoa ma ɔdanman mfa ne ntoma pa yɛ de mfra nti sɛ voluntary onipa no amma assembly no nso wɔ any alternative bi a mode bɛgyegye yes yɛgyegye ne yɛgyegye ne sɛ already ne yɛwɔ nipa bi a ebi a wobɛtua property rate aman obi nso wobɛtua operation permit aman bi obi nso otua artisan fee obi otua kiosk saa nkrofo ne tua ne nyinaa de dadeɛ yɛama yɛ revenue collectors ne nyɛ ntiasɛ sɛ ɔgye ne kiosk fee ebi a 60 Ghana ɔmfa 3 cedis no ɛnka ho na ɔntwerɛ kiosk fee 60 basic rate ɛnkyerɛ sɛ watua nti anya hwɛ kora ne yɛnim sɛ wɔn already no ɔmo ɛkwan baako ana mmienu so ɔmo tue scam assembly biara no ɔmo betua ɔmo basic rate yɛka mo match ɔmo ase na basa ɛno kora no yɛ identifiable group ɛna mo target wɔ mu o na ɔmo identify no mu kora mpo na ɔmo constitute majority no nti no ɔmo no how do you tackle them ɛno na yɛ kyerɛ sɛ sɛnkanda normal circumstance no woyɛ ɔman ba panke yɛbɔ de rei wobɛkɔ but yɛ revenue collectors ne na mu nyinaa no nso ɔmo bɛgye so obi wɔ hɔ a ɔso nneɛma ɛna ekyima saa nkrɔfo nya yɛ expect sɛ at one time no bɛka so ɔnɛ deɛ mesika na yɛ ready basic rate no wonye
omu nyina ebegye afie omo ho ba nkae no a ebi omu ntua ahwe nti ne ebo de rose onye oman bapa na omu assembly na assembly nso emwa mempuntu yen den enkoso because ne gie na eden tete no ye mpese we obi beba obi so basic rate no beto wiram yesrem awowaba nsi ototo men to wiram o basic rate ho no ahwe awo beka wo okay yes me tie dia wo kana for now they mu use voluntary method yes say no na nkrofo nti ase no mo koye yes no mo koye yo okay okay nti ba jo betimi ato asama me enti property rate na ye ba so ye hwe yen property rate na ya che ye mansi ni mu mienu ye wo first class areas baby ti say odan any aboabo no omo ye first class area eda loro kwan ho ni nti wa ho enye da loro kwan ho aha na buwe obi e wa ha ofo say owo krum but wo hwe baby ti say jadam isem ani amanim kekreke ye bo akrum amanim ha eho na koye amanim e na wo hwe the extent of economic activities na eho na wo fem wo de compare ye ha na aha no wo soro inti ya peja ha no in first class inti yemfa ne sese edankra miensa aha obetua example na mema wo aha obetua 100 Ghana obekọ saa second class a maboboso no ebi ana akotua be 30-40 Ghana because of higher economic development activities enunti na tisa inti yenchere ho no yebeboboso but ma yenchere bibi nso kakra baby or what baby to say areas American first class areas no ya bomodin value edan no bebre ya value a land valuation board omum penifo ya momu abaya momu tumi assembly di omo de ato asoma oma ne na medan ni bi o ha ya ba assess aman value na baby ya assess man value no ya the percentage ene emano okay because of fairness and equity. Inti so ya can say be a 2% o dan 1 million mu 2% na obetua. Obi so dan 500 Ghana. And also emu 2% no be den. Ya dey rate no. Say na be ya fair. Sa na hoti. But baby a yentimi value down no. Ya the estimate bi na amano. Baby a yentimi value e dan no. Yeah, the estimate bi na yere amano. Okay. Inti baby sa no ne ehon ebo da ho. Eno na me pese me bobo so kakra ba do bo. Me akasa du nyina. Me pese ka odi si woni microphone so kwan kakra bia no bi o asemi. Because ye pese etu ye bo cheche manya me bobo so kekenia. Ne makasa nyina bie kwan tum. Okay. Na nkofo wasem bia ne makan wo misa because mo mu misa wo ye ni me beka baby ano wo dan se ne ane bo obetua baby a value so rate that so meka wasem okay nti mama announce yen phone lines no nti ba cho e bia wutie yen na o wasem bia obepese obi bisa mpanimfo a omo de anu yi e de be ma wo number ne 0201944485 and 0554820910 first caller me pa cho ye mo acha no pay me mo sa no pay wada romodin be bia ka se free agenda ho na tuma bo agenda ho me pa cho wasem bisa my simple says I saw a lampo no. The whole Ghana no more Giana to down. Me patch on the anu ye be man why? And I say so tell you she can no crash lampo unti vida. Now we walk. I will so agenda ho. Yes. Mo agenda ho yenko. You can also you know. What is abo? Yeah, you da mo dia so be form. And I'm ye palm and it's a more thing. Temo jiji sano. Mumbe ya abo kan se ma anya dia na mo ba yetua. Agenda ho abotre mo bi foforo so emra 0201944485 0554820910. Me pa cho ye mo acha no pay. Hello. Yes boss. Udini be bi akase free. Nana fosuni atuma abo. Okay, nana fosu enti o. Me da se ene wa be dwafo nyina ase anope me ma mmoni adwuma. Openi no acheche ne o ma bebre na me no ye me hunu ne se ite se ye ekwan a ana obetimi di tombu to abesisi se bia utwa mu atwato ekwan mu ye nye me hu e si dan a e dia rent a usi dan ni wi ansa na dia ma rent utimi nka se obi metua rent na ansa na wasi dan ne dia ma no
It is almost someone see be will be a more da. Omonya anywhere be. Nti se be ho asem na wo kan. So say omo be we be wo hospital. Also omo be see stores. Omo be see stores. Omo si sa omo ya amputu duma wo da ma yen ye de ani ho a. Bibi na omo ba se yentua ba yen wo ne de. Yentua. Na unim say ensema na omo kan no ye wo assemblies makomako 25 e wo Ghana ha nyina. Oba epuema ntem ha no mo yi 4 ye ka ho bi. Na before mbema project no omo ma won so target. Enti sa stores no mo be si di amayen no. Eno ho target no mo so di amayen say ye we ama mo nso munye we. So what you say? Mahene ba oti. I just walk kire me. Oda anya ene ana ase bosumi pe ne start chichire oda. Ye chichire oda anya ne. Oda ye wo foto wo. Se wo bi target bi omo bo ra ye foto no me yan fanye. Ye wia ye adwuma wia ansa ne ya pe ho fa so. Okay, omo de anu yi be ma why? Me da se pa. Yes, ye da se pa. Yemfa ofrefo be ba ko penka ho na fe. Yen koro mo rap up my 0554 820910 0201 ebacho yamwacha no pay. Me ye ja feni. Wadaro mo di no be akase free. E gidi gango me kase free akama asane. Okay, ogidi enti o. Ampacho lampo na ye je no. Makati ade be no. Aban na ya na se ye lampo ska no mo de be. Ogidi wote Brem Central. Masama me wokan. Ogidi. Yeah. Bibisa sa wote Brem Central na. Ai. Oh, okay. Inti ani omo de anu yibe ma. Se nka ufira sene dia nka me ka kiro se ja man ya asorobo afo yi ni asem. Okay. Okay. Na me fira sene mom. But wote ha. Ai. Ani ebe yi wa no. Why? Mate. Ye da se. Ono na oyo frefo otwa to kra. Madaro mamo amofremu nya botre ma yen. Mami company fo ho. Yemfemfi ohene ne okasa last kra. Bako pimpim wa ha. Me pa cho odi ni ba bi akase free. Good morning, Baluso boy ni. Me pa cho yinti o. Me like. Okase free. Me kase to asmoda. Oh, okay. We not know can me ntia se ka o. Fa na wonti ase. This is not so by editing no. Enya 18 years and above now you say young school yeah adwuma no. No, it's not. I don't know. It's for what? Ena wache mu say Ghana mra utie. Ghana mra no ena ya tworo atum. Ghana mra omo tworo 1992 constitution. Opani Shadrack no nti hobi me na nti hobi. Omo ankasa nim die mu ena omo tworo say ye free bibi basic rate. So ye Ghana ni nkwa dia wase de say we say wutia. I didn't hear. Ena me ka say omo tworo constitution mi nyina hobi. So ati ase. 19 no ye na wa o meti na o ma diskana na so me start. Oh, there be wankasa. O se wankasa free wupem. O ye o man ba pade afi wankasa free wupem. O kwa o se me basic rate sika ni nie. No watua. So ati ase. Ye da se. Okay. Yera Shadrack. Obo ye da se pa ayana o mayin chiremu ni bi kra ma ye kasa no ye tia ye da wase. Onua no wo hu se basic rate no se ne o kan na mra. 2 Emra no agina popa ne se emaye hu nipa omanye mfie du nwotwe a omadwi mu yeden eda ho na omunsu adu anase nyese bi adwuma na school bi age omobre eka internally generated fund assembly jeje na yede ye mpuntudwuma memfa nse be na otwe miensa atwam no ye kan ni nyina ne iska ne jeje ayede ye nti amanfo ye srem muntie na muntie na sopem se eka sika ye jeje no na amanoni sika beba obroni nso hwe ho mamanfo be hwe se hu se musika amagigi mabomodin ne mra ne se no na mode aye djuma be na mode aye djuma wi so amode aye ne so ni enti ye bre musika kese enti ne okan a wo so onim ne edi sika ye no onko salvation ami wo alright echi onko school a enam musika agigi no eno ne boy mi enye sika kese ye mpuntudwuma sika na ye gindi eswa enti mi nya hwe but ye be assessment ye be so ye ahwe ni enwusa mpa ye modin bo so ni a sabi anuanom kakra mode boa no eno ne ma ye gitumu husa mpa ni amogigi ye ne so ni ni amode aye no nso eso ni enu nti ye bre musika kase sa uba nkwantenum alright echi observation school numa ye si na awro be se miensa ewo ho kg modern ones se sika no ye sika ye gigi ye kase ye de ya afi mu no nyina ye ntimi nya be miensa kra
but modern ma yɛde ɛbɔ nti no aban hwɛ no ho no apeska wɔ baabi no da bɛsi aman ɛka ho bi me no ka sɛ si yɛ nea yɛka ho asɛm yɛ gyina so afi yɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ drain ama nsuo bi te sɛ pete su ne ahomfra no a ɛyira ne fa yɛn no yɛpɛ sɛ yɛnyɛ sika yɛpaase ne yɛbɛpaase nso a wo mmɔden mmɔ kakra a woboa wɔ idf no ɛbɛtumi aboa yɛ ma assembly staff no nso ayɛ ɔmo fam deɛ ne yɛpaase ne sika no aba ne yɛtumi ayɛ drain ne nsuo yiri fa yɛ nuanom no ɛwɔ estate ne mmeammea no ɛtoɔ yɛ den ɛtwa enti me no ka sɛ yɛ saa adwumadie a yɛpaase yɛ bi no woba nkwantanum market a yɛsi modern stores 34 ahoroɔ mmiɛnsa yɛyɛ car park yɛyɛ pavement ɛwɔ hɔ nyinaa tɛtɛmfaw yɛsi restaurant yɛyɛ keegi crèche nti sɛ awofo bi awo foforɔ no obɛdwa a obɛnya baabi de ne ba no ayɛ dɛn akɔsua de akɔgya saa nneɔma no nyinaa yɛ manfoɔ IDF sika yɛgyegyegyegye nkakra no ne dwumadi a yɛde adi no ɛne ɛma yɛpase yɛ ɛno na aboa yɛ ma sesei old premier nso yɛde asɔ abɔ fam a ɛno nso yɛbɛsi 68 lockable stores ɛno nso yɛayɛ pavement wɔ hɔ na yɛayɛ drain a nsuo tɔ ɛbɛfa mu a ɛno nso obiara ho bɛtɔ no enti ma wɔn kasa onim ne firi tete no nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛyɛ school dan a yɛsisi ɛne chi compounds a yɛsisi aboabo ɔdan kwanta meka sɛ chi compound ayɛ health center mpo yɛapɛgya mu aduru saa akakra na yɛwie ɛyɛ mu sika no biara nkakra na ɛboa yɛnya bi a yɛde bi aso bi so ɛna yɛde ayɛ in fact yɛde 3 weeks aka ho asɛm nti yɛa sɛ obi saa bebisa sɛ yɛhu ne yɛde ayɛ a mesrɛ mo ma ɛma saa yɛbɛsa apɛbrɛ ɔbɔ yɛbɛsa de another 3 weeks asa bɛka sa ne yɛde sika no ɛyɛ paa na ɔmo ahu sɛ ne yɛsite ɛna da no meka kyerɛ wo no mɛmo atoa so ba sɛ de da no meka kyerɛ wo no hu sɛ sikatua wo hoi no ɛɛden nti nneɔma no a moayɛ bi no say Yera John Dramani Mahama breast so kromo yebi omo fa projector kese no me akosi ho na obi operate aha yawe wei but say we say na say onipa ne di ni hunu na say ono nete ho ne yemfa ne say aboabo ha na matwero say maye e wo say mo project mani hunu sampa maye nti saa no otua bibia wonim say mo ka say mo beye pipe e wo aboabo eno na maye no nti madaro maya na maye ne sanso dia maye sikatua ndia no odin ya na June town hall meeting June July yɛbɛsrɛsɛ yɛmanfoɔ te yɛnka ɔmomra no mmehwɛ bi yɛbɛyɛ saa de ne no de me ne monya adwen town hall meeting de me ne monya adwen mommra ɔmo nan so ne me kan area okay say bi aboabo mo sɛ ne mo ba bɛyɛ community engagement na ne ma mayɛ wɔ aboabo nko a ma project de akyerɛ aboabofoɔ nti wɔkyerɛ bi wo ba aboabo ni hɔ ba bɛgye sika a onim sɛ mpa yɛayɛ nsuo yɛayɛ wei mpacho wati ase ya obo me fa wa dwen kyerɛ no saa ye be man nti wadaro ma ye bre no ɛna onuama akubisa sɛ sika na ɔdan mensi mu nkwa na yɛgya na Ghana nyinaa mesrɛ Ghana nyinaa ɛna ministry na yɛ nhye sɛ yɛngye na emom ne yɛtie ne sɛ ne gye no ɛnyɛ pɛ meka sɛ baabi bɛyɛ 4 cities baabi bɛyɛ 5 cities but yɛn hyɛ da nti no ɛne ahyɛseɛ 3 cities nti ɛnyɛ pɛ ɛno deɛ ɔkɔ baabi na sɛ ebi yɛ 4 cities a mo nkasa ada na ɔdan because bro mo ka se mfa nya dwuma yɛ de yɛ anko dan ka ɛne nko bi etua 5 cities but people are not aware nti wobɛde na wakɔtum so saa nti ne yɛ de start yɛ 3 cities yɛbɛsɛ sɛ yɛ manfo ɔmo mo ayɛ ne nyɛ saa okay miko bi man ka bi de yɛ na ha adwen pa ɛne nti yɛ wura so de kakra betwa to na afei yɛ de asi ma yɛ ade pa mo mmerɛ no apa ho so still ɔman ba pa ho adwuma ne bia nti a wadaro ma yura yo bidia me da sepa aja budget wakasa o majority of issues na for property rate no na property rate ma men ka de abia na ye revenue officers no omo kwara na omba no me de bill ma wa ebia na wo 3 bedroom na obi so wo 3 bedroom na ebia na amount na asesa wo mu a the explanation is that ebia na the said you will see 3 bedroom no ni me said me must see me 3 bedroom no the value is not the same okay nti se value so no nye the same a ye nyina ye ntumi ntua pɛ nti yeso so o hwɛ ye fee fixed bana mu a se rate imposition na ye no from Minister of Local Government no say value property say 200,000
you multiply 200,000 or 0.002 times 200,000. Who say the whole year maybe 400 cedis has my property rate. And then the other. I don't know. Yeah. You share that now. Say you buy an 200 Ghana cedis. It's based on the value of your property. Okay. And this a property rate in the city. And I mean, my main went to assembly. Ya CC barriers be. It has been ya started a year when my sister be waha be Sobons kwani so about down kwanta hono. Yes, yes, CC barriers are you taking action. So do kwanso so ikura be wo so. Okay. And I we dey so mesre property rate no yeah revenue officers na the bill na ba na say we problem with the bill yes ra. Wo dey so ebia say revenue officer na ntima explain want man chire man chire wa wo de oba officer e be chire man chire wo bibi emre bi me ko che bi sa na aso de adwuma no ye bi that yes ye di kokoduru ho no asem o ka che ne ya wo kan o se won ti ase e bia ya over price I was senka e bia oje na se owo eni feda we bia na nka ba be ye no o se ono ni nti ase mu no se oje krata no a it means we accept it whatever is written on it. Into no, so be so mu pa de on so on here the be yam. Now assign abone back to send us here fan come yam penny for no. So omo nya ho adwuma ansa na omo de aba. Menua the at 936 no. Say the bill brewer. Na no matter how the problems are, I just say we say so. Now back office move for explanation. So we resist it now only revenue collector and you say mu ba be year no a. Law no so kire say and just say what say aban nipa bia ye adwuma na ebia wo issue bi wo ho a anche sa wona ne ko ni mpanyfo ho na mko solve problem no. Okay. Simple as that. Because unya de osaka revenue officer na you are in a problem. And I'm not rapper yanka say revenue officer to nyina ya perfect. Ebi wo na issues bi wo ma. Then you also report them. Ebi wo no ma yana muntia o mo kantin yana you know come wo oh Brem Central there mingi say we have that revenue collectors. It is all market you say bia na ntu mu. I know they metiase. Menua ye be koyi there. National Housing and Population Census no. And also baso. Okay. Ya starting process ri nyina enumerators no if this week I be interview ye wie per training beto so next month na ya start until say next month say atiefo tie na obi abranti anasa ba obi ebo pie ofie na so ye ba be kan enipa na ye ba be kan yeah then I just say onye abotre ma no because eno na be kire eno na be ma ye hu the number of people I Brem Central and the number of people I Ghana ye be hu your population and based on the population and ye be hu amenities and I say chad dia ye be hu say 100 na wa ha ye di sa de ne be ko nti esra next month e be start nti we dey esra say ba omun cooperate na ye ne boko na ye hu the number of Brem Central last year e bia na ye 125,000 population e bia na this year ye be wi na 200,000 na I ho na be mu e be ma ehu assembly kura e be hu say ye bibia ye hu say Brem Central population 200,000 nti ye bibia na ya budget ya planning towards that and I mean ye be kon so na budget ka ayifa nura adwuma na di e wo Kumasi station no we dey misre papa contractors baba be start adwuma na inner perimeter ho nyina no oma yesi omuntu na contractors ni nya adwuma no mo ye tem because they have been given 9 months to complete the job. Okay. Yate ya da asibebre we dey sre sema ya de empanimfo why ya de nemom no ya metiefo aso ache say property rate details e be kan obi an obetua no next week ye beto aso o kina so free h ko ye beto aso ache mansa ntie no details no ba next week e ba ha ne na akato aso ya da asibebre all right. Enti empanimfo from Brem Central Municipal Assembly na ye no mo twetwe enkomo e de fa sikasem tuya ho ohun ye wasede asomamba pa wo ho no mo na wa search responsibilities of you being a citizen of a country and you might was away at ase enti tiewe ma me ba sisi ya na azemu sure that freedom of speech is fullest in the Citramo NATO MP.
Going to my domesticated. Want to have a GCP. I ain't got FM. You're nice. You gotta move to PNC. Politicians, when you're on Salai, but yet to have a more dear, better line, better way. Yeah, my way, you lie. Kakon the mountain, and what do you lie? Get to my way, I'm a crime, constituency. You know the my and that's me, when you have 5 minutes. What I ain't tell you to abandon my when you're Tamoja, hey, the Bentham, Mukra, why you like it? Campaign for free. I feel yes, me, move a yesterday. I'm not sure that's move a government, the Barman Chroma. I ain't got politicians. Move back in the 79, such a 4 giddy, reconciliation and some baby. Bobby was cement, cement, Bobby was here 50,000. I ain't got you can't stop me. You can't domesticate my man. No cause financial loss to the album. Bobby did 50,000. Yeah, kudos when the motion. Bobby passing to end the motion. Cars and yada MP before the giddy. Ghana, Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Maakye, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Okay. Mami nkamfo engoma sua kakra emfa ema o. Engoma sua yade ehu hia pa ninti ena scholarship for tertiary education. Omoni International Scholarship Education Network. I send Ghana. Omo akamontuma banchiri mu. Na ne omo ye nie. Omo mawo akwanya na mo akwakoje engoma sua mu nimdie. E was City School of Business and Finance for free. Brabe file forms wa Hinkan FM hanamo eye 20 Ghana cedis. Free the original 50 Ghana cedis because we'll be about to half of it at the amount. And into a brabe file forms 20 Ghana cedis Hinkan FM ye jumumu ha eno mo ewo achim aboabo. Obeti me friend penny for 0540 671 681 0540 671 681 and a 0202 783 172 0202 783 172. Yankwa mane so na yankwa twetwe enkomo we enfamra krata bia ba monten so akrata ne nsem nyina yetiawa mo kire se yate fuel so ebi mo so kire se da bi yanti fuel bia so na yanko yenua bema Joshua J clue ho nye gonko bisa no se we na fuel increment and as fuel increment omo ye expert eba no accounting ne finance ne kenka ho no a ne ekoso na ye de ba de ye ra wote yenka good morning. Good morning, no. For Joe so pa pomo ko de yeah, that's it. Na wada roma hu fuel price decrease and answer de be decrease na abai. Oh, see. And say young ashase say increase and decrease. And see, I say no baby government of Ghana omuko parliament say introduce certain taxes on fuel. And see omuko parliament and say increase fuel by certain margins and omuko see BB say energy recovery energy sector recovery levy increasing by 20%. And I almost see border tax 10% and in 30%. But at the same time, no, NP National Petroleum Authority almost 17% so up to so share various components, both increasing by 100%. OPEC almost 140%. And despite Parliament of Ghana probably only 30%. And say uto a full 40%. They see the 30% account. Say 70%. Pacha says yeah. Interpret ban saying a fuel price are 60 10%. And additional 40% to 50%. This is where it's coming from. It's coming from MP, MP for both for OMCs for and OPEC, and are accounting for this huge margin of increase of the fuel price. And it's obviously yati fuel so nipa no boa. So we share meeting now and all your marketing companies
and at various industry players, or many minister. Their concern was on the NPA, National Petroleum Authority. Almost 17% increment now. Almost to 30% now. Government of Ghana, passing through legislation in Parliament. And a minister say, oh, there is 17% now. Musi back on the door to do, and say, 9%. And 9%, no, and almost 15 taxes by 9%, even though it didn't go through Parliament. And see, first, no, 17%, and our minister is 70% near door to do, and see, Musi 8% inflation, and which means still amount is by 9%. And say, but now, so what still want to see at the end now? What about say, oh, why did you petrol by 8%? Wrong idea. And see, and the say, we can't say, so because it already increased the thing. Moody prices now up. So, and I'm one that I'm say, oh, and yet, according to what Parliament passed, but we are moving introducing to the back door. And I'm saying, oh, back door now, really big count, and also the NTNC back door into education. And yes, in our Parliament party and almost city. Oh, okay. Engineer say, enye fuel ena yatiso on. Ewo eye filling station ne de no de yente so na mum percentage projected percentage o me yesen komo beto so no. Ena mo say do so do mo nte so. Oh, okay. And you can say why increase fuel price to the extent say fuel price are called CCD 13%. We see who CCD through the various margins, we see 8%. And see 8% CCD 13%. You are getting somewhere around 6 CCD 5%. And see, tell you what's the effect on the citizen. We will not feel anything. Oh, okay. But feel social, the Ghana Private Road and Transport Union, GPRC, almost see, and February 11, two of them on the issue new law first on the because say I say oh, okay. All right. Yeah, but that's saying chirimu a wodi amayen about this issue and na go rounds no. Inti sia de atia say yenti fuel so na mum projected percentage o me yesen ka o mo de beto sumpo o mo de beto mu no. E na mpanimfo asere se da bi. Monya hu bibi na o ma ye hu bi but anya fuel no ne yate so. Okay. Yeah, that's pa any chirimu anopai. All right, so Joshua Ejenklu, a finance and accountant expert, and you're going to and come out edify fuel increment, decrement, and you can't na go viral, no. Wachire mu kama dia mayen eyisa opinto herbal tea says opese wo boost wo immune system no a eye wo mo hope e na wo de wani be kire e be prevent eye bacteria bi woni padua ni mu na a regulate a check body acidity e be san ma moja no so aye krogin na timia de afurusane afa wo vital organs bi te say liver kidney any splints no emu na san ama moja awurawura ba bia digestive system no so obenya moja de ya adwuma malaria na etete wo typhoid and as a join this and etete wa me kan for yisa opinto herbal tea no e the amount yisa minta herbal tea nsu djuma edie nie eno nso ma moja efro kosoro ba fem san boa tete cholesterol ase diabetes nso ebe pa ne tantan so atwena se popra se kadebo damfo akotona atwena akire ho se etwawu pressure eno nso tete wa eno nso obedi nani pa obehye ne moko na sei ena wobenom opinto eni minta herbal tea no pe bag ne miensa tia no piota ti piota no ne fa bag ne miensa fa gum na sima miensa konum so sei ye opinto no sei ye minta no nanom emfa asichire anase milk emfa enka ho na baako ensusu nie we de dwuma edie ebia na wuti fa edwa ogaga ase edie kuma simu a ye edwa akum wo mepa chewo medular herbal tea betimi adi akaginamu dia ma wa Parkinson disease we adwuma kakra bia no abre stress
ebia na wode ne brain tumor treat ne kama damaged brain cell ene we nipadua ni mu a eno so ebehwe na wapapa ne tantan so e de amount me pa chaw eyisa medula herbal tea no so sei na abenom no bag miensa pepio tabako tia no sima miensa konum so emfa esichire anase milk enka ho we ne kwakoya adwene mu adwuma ni ntia wo se wo de ewo atremienu e de ka ho na ebo ho ban pa yenya ye wo odan e de ne potem ha de Kennedy Drugstore yebenya bi nana twumasi yebenya bi Abu Drugstore yebenya bi Precious Chemical Shop eno no de ewo achim awisa wone market no ene die animhwe frɛ Kwesi Christian Home mpanimfo 0244 413 247 0244 413 247 and 0248 152 323 0248 15 2323 Frewomo na enkomo bi ho no montwetwe ne kama pa na abrempo na muntu edwumadi e de brem fiada fiada wabra no nso abo ekwakopem no nwotwe odia nkan the international killer no ankasa ebetena enkonwabunu so na watoto mpanimfu ahodo bi a wo mo abo bra no ano mepacho K Asenso Limited say a swinging wheel office chairs quality wooden chairs authentic bookshelves and a wo pedia ene bra seka dabraka off Iran Clinic, Kaneshi Flamingo Road in Subihun Womo, Frewomo 0302 257 209 0302 257 209 and a 0302 919 739 0302 919 739 home of quality office chairs and bookshelves K Asenso Limited. Ma yamfa nkrofo adwenkyere emfa entoaso utie me a onso me ma wakwanya na wabo awura mu question bi a wopese obisa bibisa yen ye de anu yie be ma wo ba bi a wote yen ka free so me pacho ma yente 0201944485 0554820910 ye fa frefo be se me ensape na ya sorry dwumadie no eso happy birthday we maka eni ntimi nsan enka ebiom we say oh what an educative morning show and I'm with my yen. Okay, me pacho you channel pay. Obuoba. Yes, boss. We didn't be aka free. Well, Oluma be ni aboabo. Yeah, Oluma. O message nso na bi wa ha ye o. Ah, na me say Obuoba na no pray the match ya nyoma bibiri fam ya ni ade pa. Yeah, that's it. Ah, titu kura na etade no kura. Etade no ho. E de bia wo kire say de bia wo so otimi tan ahoro edu. Enya senketwa. Oluma bredi ya da sibibri. Ono kro no na san de ne message aba wa hanu ma bia me be kan na o chese oh ye program no e kira de papa na wasua ne ma bibri pa Obuoba Nyankopon hira Oluma Blade edi free aboabo amanfrom na de bai na ode aso thank you too. When sabe pa che wo Bisa say please I want to ask you I want to build a toilet and blah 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 cancel. Okay. Inti diabe ni akuya J pacho akuya J wo ni ba chim e wa assembly ho okwa na wa bisa say open information officer ho yera ya we champon wo de anu ye de be ma wo be chiro ba bia wo se wo ko. Why? Thank you for coming through with that message. Enkrofo so dia ba WhatsApp mame nkonko hwe emfa ema wo mo unso obetimi abawuram 0201944485 0554820910 akakra na ye sori so ama ejuma aba betoa so e di amount Bosseba Amisti edi free Gosu Zongo ene baye osiden oso mampani akufuado said ye TB obe transform Ghana and inti yenya abotre na mom ya dwene ene wose ye ho adwuma ne sesa no eno beboa amoma na timi afa ne ntoma pa efra na ye nisuade hunu no nso atimi abam entiankoma onimunyamfo Evans Opoku Bobie esunafo North Emrahye Bidwanin ena onimunyamfo yaw osei boahen enso esunafo North MCE ena afei wo kire se okay wasan repeat biom repetition de ye nkokan wa ha alright mame nkonkokan obi nso so de ye we see a friend master planner junior Kintampo and on so asoma message di afri anope dia ba wo kire se
Moma yen nyina nka mbom ne yen fix your money together. NDC betena Ghana konwa so 27 years wo mu kotire no mabetire omu hu kutukwa no mfa koro wanhyem nto atoa NDC for ba beye eno makotena opposition eno mototo Obuoba Park ne so Ghana for moma muntie wa mo na NDC abre so ye ko hepeke 2000 ye free hodomo IMF wo san de eku mu dum so 2016 we nyina ye NDC wo nsa no nwuma ni bia ene wo mote chire hodomo mototo Obuoba Park so kire se face Ghana face country face country mumuni mu ho a mo homo sere so ati ase dore moawa muni mu ho a mo homo sere Master Planner Junior Kintampo no di free buy no chese Nyankopon be koso chira MPP ne Ghana for enti mum yenya omampani Akufo-Addo mu GDA yeda se Rich Love nso de ode ba no panie wo se what ye friend Rich Love odi free achem adubiase ena wode eba ye na o se o ma yen achi o adwuma ye ne de adwuma pa yen koso ane yen Nyankopon otwedi ampompe ene obe hira ye ne o chia ne maame Madam Ata o si Nyankopon hira ne maame pa no ma no apomudene abozege Rich Love ene odi free achem adubiase eba ye mpachi ma achi no pay Hello. Okay. Wenzo se Obuoba memoachi o Kwame Taylor ni Kwame Taylor wan fa hwanka ho. O ka se obe mi show be pem ne faasege. Me no abeda me no. Oluma te se me oba beda me. Ankoma first and so di free achimbie ni na de ba na oche se o mampanya Akufo-Addo nko antumi fight against corruption. Mumie nyina nka mbo mu ne yense kire yense. Enkuntia katachehye proye ne kankan. Enchi ankoma o manfo a wo mo wo eye achimbie ni. Pacho odi ni ba bia ka se free. Hello. Hey, ojina so ene ya tumtwire ewa hemfa o se ne nchia sonkon kodi ama achim ayire bi former student Ayosa we free Ankama Foster achim bieni ena wodi free ba ye we ye dia ba ye wo WhatsApp any SMS mame nkonko eseminya bi wo eye Facebook e dia ka ho ana me so na adwuma mra meto aso mfa ma Facebook die no amenken kan bi wo ho nso mfa ento aso ema wo Facebook phone no edwi ne ho Facebook phone ni edwi ne ho all right we see a friend on Nana J Money Frank Ainkan FM I was see a bomb baso papa because program no amode mayen no educative papa na Ainkan FM na nkasa say radio no educative radio station and it was see a boy abaso was ade no ho hwe yen live edi free and crime ministries and I want so edi free by Nana J Money Frank no comment sanso hwe edi free domi pillar 2 and odi aba no kire say okonfo boni se kromu a wono so watimu bi mumye nyina nka mbom enter mampanya Akufo-Addo achi illegal mining de enye galamsey no mumye nku emfa entia Enoch asemen ese wotie yen live ewo ayeboafo Nyankopon hira yen pa ne nkoso enye de ye no Enoch yeda se bebre na o kire se men kan message npa cha o makan sasumdua ba okwawu dehye eja Kwame Kumi kire se ono to so wo achim kede awurade Nyankopon je se aduru kede fo ya mamu nyina achia no pai mi aka sa me ho ba me ba hwehwe mi nua bright mi nua bright ayira enti na Kwame Kumi se wo achim kede ena wotie yen sen hwe yen e wo Facebook na osi movement no ayede morning show no efa so no awurade we filia yankoso a na ochia ne manfo bi a omo achemodan set ye tai friend DJ one day ena Mark ono so ye Anthony osi yankoso a ne majare nari bru yeah that's say for coming through with your message. Eric Hakuna Matata di Fikufodua ena ono so de ba ye ono so ne message wo kire se mumyenta mampani Akufo-Addo achi u na onfa Ghana enkobo hye asase no eso messages ne doso me brenso aso me ba cho yanko. So on behalf of the team, we just want to say thank you so much, Eric Hakuna Matata. Mahunu message, you know, Francisco Mario. I want to say good
bro, keep it up. Me that Sibibre. Teacher Kujo di free tap and susu no so de buy also the hunu nyame nhyira wo. Mo amode mo messages buy nyina Yakopon nhyira mu nyina. On behalf of the team, Odi Ankan Kwame Boano ye executive producer. Adwempa Boano Clement Boano and Kwame Asante and so eka ho bi me ofremi Obuoba Ofori Amanfo. Yakopon ya adom a echena se Yesu ama no de yenkwachen ya. Yebesa aba betena ase ni aba beto osum kese no so. Me sorry so de mi gya wo de wa share Kwabena Costi ensa adwuma ena wo de eto aso. Hwa wo hu so yie, wo hwa wo hu so yie ni Yesu ba mu a otunwumi ni che. Me da say.